am ye de aba mo antimi pressure ne be me ye jai ne bre nyina ye ne koba ne tide mu su be ma na ye boni ayefo de ama no abrabo no aye control na koye kon de ama obayi kontra ne ba bi wakodo obi awie no say invest wo ni bakro mu ma so nyita anya sa de no obaye na be ma agya ne hoko wan sa de obetima kuno wan sa de obetima ma na kana no oduru abrabo na ye kon de ama na control mu ho di ya akontrol ma abrabo mu kon no eni enyan obi ono nko na kra frifio ba kwanto mu no otimi be hia ne dofo se sa dofo edi ni be siye so obese na brabo oni idea but we choose so ye dofo ne ko wa kwanto nim edi akwanto be tima koye kon de ama no ya obi kwa akwanto mu ba okoselete no abusuan se be ma no wesika o hwe oba ndodo edi oba na abusuafo atimi ama yale ya beda be ma no so wa ko akome ne wo kasai enko ye besi ne oba so obabu abusuan kekewo ofiri ni kuroma ba obi kuroma betu osu obi ba hwe ne se nke ombesi omuye omse so aba o hwe obi ba ne nkwandi ya mo ye ba ne so omeyeye na wo so be he no ndigiye nka no wonko ya nka yade ato ne so ama kontro no okoe na dan ne yade waka ho kofo obere wa abrochesa u biela antum na abrochefu odi a ombe testify obi da so abubu egu akonya mu abrochiri wa obi ba okoseleten se mewa na mahwe ni ndi obi ba one ne ko wo ye ndi enwo ofie ho ada no watuma be brekisa apam no enu ndi ya kontrom no mu di ninya wa ye mmobo obi abetam oba bi de ne kwa akontuom enam so ko akose ne maame ne papa fie ndi one ne maame ne nuanom nyina aka bom ena akontuom ma oba na ye sekrata no ya se de na sister ibosi be ne watete etantantan enkumafo ye no ensofo ye no omama abrabo na koye okon de ama na akontuom wo nenso wo fie na ngezo so ne so hema bara akontuom na koye okon okay ya ka tu onipa bi a wo fam akontuom se woman bonton yem no nkan na wurade no didi na mo ye no okun bi a wo fam no kon na chi no enkunimdie ne nkoso obe ne dia ya okay wo bra kwantuom no okun wo mu o akwantuom nsem enafom dodo no ana afamu ama obra no aye kon adi ama won ewo akwantuom nanso so no so okun na chi nkunimdie wo hode a na wo hawo ani amane ani abene bia no a wo manfo efam ama brabo aye kon ade ama won ewo akwantuom no ne nyina to betwa nkunimdi abotire ebetumi abo won 05513131 0551 931 0548 931 0548 931 hello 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 Peters of Moonlight yetio se said ye yetio okay Asem Mpe Nipa near the border. Now, and some of the young people in the opportunity after letter and make the little bit. If you look at this, we are to a country who can only media or only the media or one out of program. There's a mania and then so we are to do that. We just go going to a good program to every day now. No, okay, we are your bra your con. Hello. Hello, good evening. My Joshua Brukatache, baby, a free udin. But somebody Nicholas Mukazafra. Nico Yetio. Libacho, O'Brien Con. O'Brien Quampa, Sheffield, Waja, and Colan. Yama, we couldn't near go whatever be a kayo. Oh, I only know who Colam the movie and Saka home. Papa Yaja, who of a mono. It's near Colatona and the woman. My tia and I found a family of only coast to a woman from a Magica. Oh, and I'm ready to go part of my bomb for another music and the moment of coast. You have like a drop. You would grab the things and you could. Yeah, Yami come on, Yami win. No, okay, we are your bra, a your court, Jumadi. Hello. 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 Hello, what to make?
0551931931. Hello. Hello. Baby afrefre udin katachie. Sekira nkwa me na pacho edan no asam na mo ka no na mo ka se ho aduru mi papa ebi atomi fi ya na ekase na me dan han no asam enne ebe ti be e ka fa enye dan ho asem eye obra eyoko ho enkomo na ye die nti se wo asem bi a ye the production line beto so na wa frɛ ne ye call mo why hello. Hello? Majo so be me na. Chene beche yenti o. Chene beche na so enka oda. Matem na mo kan no Thomas Mpa enti mo ko so na mo nyesa program na. Drive ku. Ugana e ampa e ko mampa. No okay. 0551931931 0548931931. Hello. Hello. Baby afrefre udi mame. Yeti o. Oh. Hey Asemo. Ubia okwan no emu ye dene ma no ewo abrabo mo se ka abo no ne nemu abu ene to timi ko ma ayesa aduane ho asem so be den. Hello. Baby afrefre udin maame. Pacho me fesi kede plankete. Ne afra wo sei. Pacho me dio usua. Maame usua yenti wo anwumre. Pacho blai okun di medie na me pese mi kedi. Yenti o. Blai okun me papa wu ye me yesusa. Me papa ni nipa na okoba ene nye edidi. Me mama nye juma. Me papa na okoba. Your baby, na papa de my it's a kitty papa woo, yes, ye near yeah. Oh. When you go cocoa home, no dear, na Asem etechri. Hello. Ofonso ben Yee. Ofona de bia bogode. Adom any akoyi pa. Na ni ofelumba. Omna samwa obia hoye Den. Ya do wa den ase we wa wo fa say SK Bullets ya menen ne e wa de ne do obuase coffee room ani chebi kemi obuase east okay so ko fi amankwa obuase east ni da so kunkom ne nchia no e ma ne mo ne dwa pa obuase east obla yo kun o na boy bona so obla anka asasia ya maam die jaye tanke ni afo na ya resuye ni diso kwabla ni baba ko betenke nku akoto asasa no ama ya asasa no esika no egobra ya mieni na ho ya nko ya mfatie dia abetu bonu na adabo no abichiru because obra ayo ko wuti si na na baba anhweme me ma me anhweme ya wo shemi skani ya fa mo pra woni to be na mo ni enna ho e ya ba mpo so bra bom e ba ta untumi enfa unsa ensho amaka so obla ayo ko ye mi na ho na ta program we mu ye no ma ba abepie amafo adwu papa mam ye ni adao ofa we offer say SK Bullets nyamere obo ase mo nyamenya duma no okay hello last caller. Hello. Baby afrefre udin. Kasi Peter Kwade. Papa yetie wo bra ayokon. Bra kwapa. Okay. One program here. I am a dawanka chanka. Because my miss me no. Odos. Me say me out after. Ma wa. Mene besiana na besiano. Muhu ni no kutima family na. Osin bia na papa. Na me so me ma wa no ai. Kadachie ma one so kakra. No ma ne so kakra ma me. Ma so ma wa no me na wo mo famba enim.
na sisi ya doing mafama nyuma ni piteno na sisi ya bra sisi ya bishano rubono last year afa mechi bin but member ma me papa oba chinchire mafama ri asisi number no abra rubono anya bla kakaba la ku ashi on on kolibem apero dia wa no ere but member ma kamata me benchi no mali obi am dimem na to me admission okay, yebedi komo producer Abranti tro the number no na yebedi komo ne entoa so. Hello. Baby I'm free within last caller. Ma wadawro ma ne so kakra. Hello. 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 Oh, network. Hello. Hello. Baby, I'm free, mama. Ya no man, is one mama. Hello. Baby, I'm free, Udi. Hello. Ya for friend no enyina ensia we your bra your ko dwumade dawuku adabia na ye de dwumade we ebra we your bra mu akwantuo de na akwantuo mu amobra no ayekon de amawo na koba no saade a ye na mo abamu na se hyebra sesafo ne awurade de a eduru baby obeyi afrin futrum na wadi wasi emapon emma eso obra your ko adwumade dawuku adabia na yetumi de ebro ye ko computer so dwadie ye obi ka kira santeman ye obi kire asanteman me person me bi hini ayo me fluenti aya na me ma me sese me fluenti se me pass me go use me shower set no me popom ani bi e be tell ya ma me elunti na me pass be ni na me to full frank enterprise pass no size be na open 60 by 120 60 by 60 polish and elastic 40 by 40 polish on polish and elastic we don't need your focus frank enterprise now more pass no 30 by 60 25 by 40 and so many be ho wash you floor no 30 by 30 size ni na desire who do be our open o be be na band of uses na who do so there the big water closet who do be be ho kitchen sinks and the taps are going to be washroom basin and the cabinet only taking doors papa only cotton of fear and a comfortable thank you for enterprise now baby so we so focus for enterprise to market magazine room and celebrate the north filling station I go say you know and a focus for enterprise now maybe some background say so what is any half no for baby so pass papa ni no go so be truck otowa and to we ko baby so be a focus frank enterprise no go mo ni popom and be no go enter from so number is here na tia senda attend the back at number is 0245 28 3458 and now 0205 987868. Now, question is you come from good frank enterprise. Pass papa, doors papa, any business is papa headquarters number 1. Yamashafo ani atiefo nyina akwa babiem eba dia santeman agi atum we aya so Asem Mpe Nipa no a ensem sisi o man mu ensem asisi afiefie mu na ensem asisi abusuam na ensem asisi abro no so se wo manfo ebekai na watie miyi a ye de asem bi eto ya pro so afia atwamu no na asem na ye de to apro so no ye turesna ene abasa afrafo enso abamu na sedi asem no esi ekowie ye no eduru babie no na amanfo de adapa atwa ebam adentia ye ma mi bi ena de asem ebeto Sompa Asem Mpe Nipa yanim se ne baba etu kwan ekọ enkran na enkran na wokọ ye no okoshia abrantie bi a mempese meboni din ona otie adwumade evidie ono etie ye na okoshia abrantie no okoye ne seso boafo a
said na wo si eboa baba wa no nam so ma no efafuro na afuro no ne fa ye ne mu nyina no abrante na wo hia no nkran na sabiaku sabia nyado na wonya santini na wonne santini ba no efafuro na one ne fafuro no eye de wonya santini na wo hia no nkran no wono a na ehwa baba wa no na awuom enyina da wo hwe no na woye bama bia wanya baba wa na totwene wo ne nyimu ene okowoye na empo akoda no nyiniye ebedi mfinsia enwotwe enumu na abrantie bia wono so eye kumase taakum wono so eyi ni tie sada bi ababa wa no ye wo secondary school nyina ye menne no na hyehyɛ ho na baba wa no de wona wonyemye no bo mamane se wone me na afa afuro eye kumase ni abrantie santini no na wono so ewo nkran hobi enti na de akwa nyina ne se de wonya santini semni no woni ababa wa na te damu a wono susu se wona anyem oba no a wahwe akoda no a kosi emfie enwotwe koda ne nyine no na santini no so se dabi me mame moja nyira se wadi mfie enwotwe kora no a mekonsi ani makwatwe manso agye me ba sanse bi kura na me ba no enti ekosi se sa na te dia Sompa Asem Mpe Nipa ye de ni beto fom ne ye hwehwemu na ye hwehwemu no na ni nyina akwa kosi se ewo se yekoye DNA na afidie ehu de ne ba no de ni mugya eno no eno ti abrantie no a wono no osusu se akoda no eye ne ba no oye santini no wono ena Sompa Asem Mpe Nipa ye ka se David krache wo ya prepreja ususu se oba no de a ene ye kɔ ne kɔpa bosia se so wakansu mu ofa san cheke koyibi na yemfa enkoye DNA abrantie no emse de ne ye keka no yenkwase asem ma no eno ti akoda no wadi mfie nwotwe a sabiaku sabia nyado semni no ena ahwe no ne nyimu ene ne mfie nwotwe ne so no ada no ti asem na wure ehoyi pa eno ti ono so ye se wati ase enti yenko ye DNA no na asem emfa na asem nko si ebekwa akoye DNA no se yenkonkonko ye twa sika no abrante no amfa ama na chese akoda no ne suku a obekọ no kumase ene ne chop money nyina no yenwia sremi no so na odbo no homoden a na odi ni nyina ebre ababa wa no ene ne ba no ekosi se si ekoye DNA no se yenkonkoye abrante no wakofa asem abafi sansa asem ni fie na obetwe manso se ne ba no wamfa sika no ama wenyina chie no na abrante na woye semni no de akoda ne chop money ni school fees ni na ntade nyina afiri nkran sa ba se yenkoye DNA no kura no a wonim se ne ba ena abedi kumase enu ti Sompa Asem Mpe Nipa no ye hwehwemu ene se de di adwuma no se yenya DNA no na abrante no ye semni no se woguso ehwe ne ba no de a yenyina yekọ bankurum ne abusuen se debi yenya DNA no abrante no susu se ne ba no enti obefa no na odina kwa akodi bronya na yedi bronya wi a odi akoda no ayede abakumase yedi bronya wi abrante no fa akoda ne mra ose akoda no kura se ommabiem eno no kura wonye na adwen kura so odi akoda no ayede eba sanse se wona osusu se wo ba no de a na waya ready afọ ya akoda na bedi me amahwe na mana di mfie nwotwe ho no de a wo so fa osika no brankran yenye die ne no ewo nkran ye die ne wo nkran na se oba no no a mesiu enye oba no so a mesiu efiri se oba no no a wa mama boka ena se ye mia me so me ba no a wo gumanimu ase enti se me ne wo kasai wo befa akoda no de ne kon kan ko di brunya no
osi akoda ne ma ono kura so onye na adwene sisi wa pesuku ama akoda no se won ko suku nsua nwoma eno ti ye bu se wiase ma nyina se akoda no awakọ akodi yenua semni no ono susu se ne ba no no wahwe no mfie nwotwe abrante ye a ono ye santini a wokuma se ne kapre ankomu no ye bu se wiase ma nyina se eye ne kwan so a se wo fa akoda no kodi ne nchen saa ana se enye ne kwan so a se nye saa enanwumre yi unchire mu ene sei firi se asisisem eya epo eya so obehwe obi mfie nwotwe na dako yesenye oba no na de osele ba no ko edie ne no a ono so etwetwe ne ho koda ne kodi ne ho a abusua na ni abre enya aseketwa se akoda no kra so ensan emra ne chi we eya Sompa Asem Mpe Nipa asem ya kana fidie so pen na update ena yede enso amamo no ansa na panel members beba mu no yenko na yene Prophet Joseph Opoku adweretia yene no enkotwetwe komosi medu so emrazisi a we ya asem kase papa amanfo enso ensem a wo ka efa ho ewe ho no enya asem ketwa kra akoya asem kase pa na eduru baabi no abrantia no ono eyesremni no na ne ba no a wahwe no amfie nwotwe no na asem kra wo ka nyina ne se baabi abusua no pebia omfa ne nko owoni nyia no eno so akoya asem foforo yene Prophet Joseph Opoku entwetwe komosi medu sumra asem da pronso no ano odin sanse abusua no ani abre na akoda ne papa no so ani abre paase akoda o mande ochina enso eka ho Prophet memwadwomo akwaba ye ja be mena nyame nipa bibia boko de Yesu adawo ma bibia boko okay yene Prophet Joseph Opoku ono ena ye kandifo kofa bai Emma Universal Deliverance Prayer Camp and Ministry adretiam pobi atimpon no so ena wowo rofo papa we ena ne wati obi ani no maka kiro se nyame tumi ye adwuma wa adweretie o meka o na me amekọ a omanfo enam afidie we so aba adweretia ebe pa nyame animu adom no enya asem ketwa obi ani ate ne etibusa prophet se papa bi a wo ba ya wo bedan ka meka ase ye mfa no ma prophet no waba eno oso mai prophet asem o kan se ada no kra ne nyankopon ka chen se onsam nanim akiri no ka ase wonyai sanse na opese otu gidie anamo ne so obi firi esrem ton abrantie no ana ne ho apapa ne ho atinsuo no ne busuani a ne efrem fienson ene frate so opese ohu nyankopon adom ne gidie a ne na wo twe pepepe sa abrantie no obeba no oba bedi adanse prophet nyankopon nam so yen senkyerani o pa nyankopon nam na adom so ema wo yen senkyerani sa pepe asem ketwa prophet when necessary so oba ho no bagi nyankopon ni madom onipa asese oba me ho de onipa bia wo haw eda no so onipa bia wo pa kontuotu onipa biara wo yale onipa biara wo pa wo okay onipa biara wo haw eda wo so wo de ka onipa biara yale bia da wo so no tuanamo ebla adweretia ampobi kwamo ewrade behwe uduwa ya sandboard esi wo kase na enabese me ka sandboard no ho asam kakra okay esi am sandboard no ankofo ni boss wa na atwamfo ni ache omo se omomra me ho okay ena nipa bese miensa omo so buhwemfo ni na ewrade kasa che omo se omomra me ho okay enti billboard no so yen senkyene ebise Yesu ni nwan kwa na yeden eguso mi diri na so ena me ankasa me photo bia nya den eni so adwumawura na na da so no na so ni nwan na gusu dia empra he na beba awurade Yesu Kristo wontimi nya den enhwe wo ene na ma me bi kasem bi se me so obi ababa bia mesi mamponten omo mu firi me ban se mampon eba ne de omudu abo so a omunsi fom lo mu ko taxi station wo ombenya kai abadwireti amdu omudu o mo mfreme se omo pe kai aba adwireti a na hefa no mbenya bia mechire omo
ana mo so mo free enkran a mo ba ene takura de ne ade no omo so makacho mo se unsi tech na omudu a omomfa mamponten ka mesi mamponten omudu a monka so omopekai aba adwetia ana omonso a omo kumase ade se wo pentem ade besi mamponten na telebu no ma egu ase de bomodan na fa ayenya mepa na ana ye cancel ana wukuo na ana wukuo na kohyia mpaibo okay enti amani pa bebre kura sa yedan esane enso omo sa na ye kura ye kenen ka mebre na je se wukuo da bia de counseling wukuo da bia ye cancel efie da bia ye anapa ye worship anyumla ye watch night onse fie da we ye worship kase pa o ano kwasem fi se sampaibo ye ni 10 days okay ti sa 10 days no eye efie da we ne ye de beko awie ye watch night anapa ye worship anyumla ye watch night kase womo mo yale omo mo pe ayalesa omo mo pa kontuo womo mo dika abansam womo mo de abansam omo mra awrade beyi ayedai afro mo so wo ha bi ada wusu bia udi otwa na mo bra me makato mo se me hono mo no ye camp me hono mo de me ntonu nsuo ho ana ebebi on bada so me mfa ha wo mo ana me ntonu wo yire nso wo ho ano kwasem ana me ntonu nsuo nso ye dai e wo ho wodi ekwajeliko na awrade besa yale Prophet Jericho na ya na wanchechiri ma de wonim Jericho di wonim de afa na woti bi de Jericho no ye den Jericho no ye se wo ko patakese no ho ahia emprenso sonda kese no asonda kese no wo ko ho ahia emprenso na sonda no kura no wo ho ye ha kura no 30 minutes na ada ko wonya say bizofoli oh then I said me tete ba from za 30 no what aba from me tete ba 22 America kura ko yi na so obi so na ntia obeche be buru 30 minutes eti Jericho no na se wo ko awie na obebutu mfimfi wo bompaye na oba manimu a wo ha no ne nyina ya den ekọ wo mo yetu omodu ene wo mo tu omodu o mo ba ho no awrade ase omu nyina ya le na de ba ko na ye me ya ne se obu ho wo ba gidi odi betua na mo no ya na ayasam obu san so be da wo se asumasi na osemenene mra eti akoyo sana ya na woni butaye bia ode ya dan eba nanso awrade wo ba ne nche no wo ha bia ode ababi obedan obeyi afiro so ano kwasem eti misre se yentu gidia na mo na awrade Yesu obenya dwuma ya dan aye ewo ye ho ano kwasem eti wo mo a wo wachia wo usisi yo ya wo pa wo se ne na wotwe ne sister ne bedi adanse na wo eti sa opa wo a oti wo ya dan hwe no wonko sister duro bia nko se wo ye mo ade bia bra na de be ko Jericho no mame na Yesu Kristo a ne ya sa ye wo ye ni ye no obefa me so ya dan aye ni ye ama ano kwasem ebisa me mahuru obi a oba no opa wo a okọ Jericho wi awrade so de bato ne yam wo kwa wonye bra biu okọ ba anye bra biu wo wo ya de akwala na betome ede na ye den ema awrade Yesu Kristo se wo ba ho na wontimi nya dan anyi obusade ama wo mo wadade so a wo mo hwem nyina ko suo eho na me fira awrade eyi mi edime ba adwetia ampobi mesremu a montwa na momra na Yesu a wotiase enura ne nne no woda ho ye nsankyerene a wonsesa nanim onyam da adwuma ne ni wo me adwuma wura ne Yesu Kristo a wo obewuo no wotimi nwaa wo na wo ma wo nkwa ne se sankwa wo Yesu Kristo mu a edie nti ene ye gie kinyi se awrade Yesu Kristo ontimi nyedan enhwewo mese wo de yale fo ba bo ho kakra se ho no ye camp oba obedi na kakra wo ha dan wo ntonsuo na emu woduane abeto de enyame na medan meto ede ama wo enuanom yemfa awrade Yesu Kristo tumi nya dwuma na owoni Yesu no oda ho ayedan etiase se awrade tiase de a ede na obeba ye ho no awrade Yesu Kristo so wonya dan wonya ma wo Lazarus wuyi no wodi nanan awrade konwane no ano kwasem eniti
me ba on me huru obi asebe wawu wo me ho eda wawu mpo a awurade be dan obenwan timi nua ba me nua brante twemni kabra behwemni wofo a no boba ya mkuta poma ene jeliko no wo mu akuye jeliko si ya nda ba ma bia bro ba ko was we di for him so mesa prophet ababa wo bi wo camp ho na yese university level 400 no wo na oko jeliko ane ho ha ti jeliko ni mu na me na baba wa we die we ase wo kan ho na ho na omo be ka se university na adwene no akano sisi no omo kire se ne ho ato no nyame yen sankyerani prophet adami suro we wo kwa yi ho are abra bodamfo bi enam kwa no si utira se pagya se Oforisuo obi yire no akofa no bone no waye na busuafo besere bone facha ne ho beto ne sisi a prophet abodamfo do mba nche no mo ato mo ade onse awurade na de bone che ono so na wokum no wosa edi se awurade se wosa yale a emprahin ana awurade Yesu Kristo wontimi nya den ensa yale onse na se ya abodamfo a yese omo yale ne efa omo dwane ye kwabo ye kwayema enso media wono na enhame hame na ne ba hoto no hame ba ko na enti ya no mu susu se omo adwane onu se nyame adwane a wo hye na se enti wono na hame so ati ase adwuma na awurade na ne dia se awurade so ho ato na se wo so na awurade ase na so obekwa me hame so ati ase eno na ma me ye kese so ebise me oba na ma mo anto wayire eno ma kaka se me wayire ato en wontua kanti ogwa maboka so ati ase ame moka jeliko nyankopon odidi pa beba wode nipa dom ebeba wode mpempem beba awurade Yesu Kristo woda ho ye nsankyene eti awurade a wotwedom frapu ani atoye ne anafo no awurade woda ho aye nipa awurade woda ho aye den eye ne ho nsankyene eti misre se wo pa wo yale hwe ne wo anko baabi ankoto apo hwe ne wo anko baabi ankoto wayire hwe ne wo anko baabi amie nkotwaw ye ho no de enye so oba akosi sofu wosu na kosi wosu ansa na oba me ho straight oba ya ticket ni nyisika se de be ya anko ntokwa anya dan ema ho ena etiche ticket number 1 eduru so awaba saa nji ye ho de awurade ye nsankyerene eni frafo ni che abubuafo enante akotafo ana mense bi da kompo tutu ye de ensa to kompo so a kompo tutu eti awurade Yesu Kristo tumi no eye dwuma egusu eye dwuma prophet ya fire mano entudwa yo 0543 85854 306 0543 854 306 0248 889 194 0248 889 194 adwetia ampobi mamponten adwetia ankase baabi a hospital wo no wonu ho yeye wo akuadon kokurom nyenu no eno na adwetia no amane abaya honom enu kwansini fampo na waduru ya ho universal prayer camp wo ba awurade be ye ho nsankyerene mumbra ne mom na efiada watch na achi no bra be so awurade hwe na what is say wo mo ya no mo ba mo no bia be kana asem akire wana se oba bo amane debi wana onam awurade so me ko awurade ani mu bia hinta bia no awurade be ye pie wi pie na nipa no na ogina wana ne ho adwiri no na ne ho adwiri no na aho akwankyera ba etie wo nyankopon wo ya wonyi sika wonyi brabo edi enti na wontimi ntu anamon na wo ma na wo ho nto awo na wo pe edi na wo hwehwe ka na wo de bra na awurade Yesu Kristo wonyi ka no nya dan emfiri wo so wodi twa edwa no wonkɔ wanim
Tuemrika bra okay adia ba kwa me sira nkofo ne se na namu da ubo na ye boniti ubo oyale a oso no nko ba beta camp da bi this will be calm uwo busua camp ya nya ne sa asemusi a me na dam so wo ba fa wabusua bra na o mehwe wo efisa ho no ye dan eye camp me sira manfo a o mu tie so mpa se tua na mo bra adwetia mamponte adwetia na awurade obedan obehwe ho senkyere ne obeye ho senkyere ne okay ya ne prophet Joseph Opoku na atwetwe komo na anwumre wodofo dewu kwada bia aye counseling counsel fiada bia so gyram pompa ye made sa na ade ache manyankopon eye ne ma ho ensenkyere ne wodofo ohaw be ne daw so eye amane be eye prophet Joseph Opoku uba empempem ebufa so ebehwe awurade animonyam ote ho wo ye dai ohaw biada yemfa enkoda no kekede yakwa yanim ten na eko ede akro ye owiase asetena emu ensem anu oden paawo anu ohye paawo enti say abrante no ankasa akoda na kodi ni ho won kran na yefu se wasom ne maame kakra papa no befo na kodi akwama aka ye ne kwai so a nenso abrante ne so mfa ne manne ochena ka ho se obi susu se ne ba no peso ye die na omran kran na die ne no ye bi won kran asem o the nation is anchor ya ekwan bi so no nka ne kwan so a ne kwan bi so no ya echia kura eno na ne otie be frɛ no wabusa se senti na ne kwan so na ne senti na sa achia na yenso ya manani aba no se one Ghana wo mra asa ono obi wo na apesa wo te wo ba ekwan ayefa so one mra ne ka kire se akura ni 7 years going nyame adom enya 8 years unya 8 years esan so no oba bi na wo ni nti no wo oba bi nchenti ye heada ne betena se sweetheart ba bi adum besa akura ne ben me sende tro bi kura me ye na busy na ntimi meduri bo wo me nchen dia so ya no pa be yi dia ma no na ye mpe da achepa bi mfama na ye dan ya anwale de ba ye mienu ye dia no me gidi ye se no na ye mra kwan pa untimi fa otumi nka se ma wo be nti o medi wori de oba ya mama na ka me na me dia munti biem se bia mote dia e na esisi ya ba no betuma ba wotem bia de ozo ofa mra kwan so de ye ma na ye fe de no ho no de ono oba na busua na oba na nyina ni ni ye ye dan ya so wo so bi oni suban wa kora na hwe ne so kama kakra de bo de aye ne ese so ya ma behu ba no ye kama disenka ade ne ma made kura na ehwe akura ne so anka abekra no ka mfa kwan bi so sa anti akura ne mfa ne nko na akura watena ne ma me nchen edi 8 years udimi gen za akura ne so wo ma because ni ji owo no ne ma mo nche be do so achen wo agya no a wo ba ne kwaku na akoda no ene maame ne papa ni nyina tenkran ena omo ba ha na akoda na di 8 years dada enti ekoba se gen ne se ona nkwa awade no biem wabra bema ono susu se akoda no eye ne ba no se one no sa aka manchirim enti no na adwe se on sa ko back to nkran enko siremni no ha baba no so problem kase pa na me mbese me ba ho sisi ndi ya ye wie papa no dia ne kwan ofa so ate akra ne enye Ghana mra ekwan so no de ate ne ba no ndi won fa right channels nya sa na sam ede wode bimbedi fo akora ne sebita frachi amone na mfiri duam eno ampiso ankoguduam nipa ne kibu akora ne tunne isa akoba se muntimi wale bi na abete wo ba yesi nkonya oso wontimi wa bia menya ama mba meye tantanta menyini so betima ya me ba sa ama me timi de made yeko na afede wakan pepepe no wafa wade agade akora ya wodia na wakona aka na mamere mukura nso se eba eye nanom dia nti wo hwede ni sa right ni gidigidi sa but minim tribe on so won bia no mo so won de edi agade dia ene ene kwan ba kwan of us so de akora ne ko ne de 1 and 2 me pebe ma santini no se ene de akora ne ye ne de ase sebeta frache ye wo begja to se akora ne ni komo an mfie bi achi ya base ba ye media anaya no mfi so tene ma na atu obi nhwe oba mawo na wutimi tina nti wutimi se sa boy no ne oba ne planane me megidi ye pa asem so monyem ye omunim so monyem no hu sa kwa na penache no yes ma me koma nte ba ko no hwe ne ma ko hu so ni kapre emma bi sebeta frache omugi meet me do san pempenzo no
so ohunu se we fanboy we me de ne ye bibi e fa but oniska manye menwole kura ko bi ha me ha udi ja we de ne ho bete no waye eno so de ono tene no mpene ma oza so o ma mfani mfifiro mo mfo mo mani agro o ma mfani mfifire ngohwe obi na be ka chen later se nya ne ba de ento asomu ndi abrante no nso tu sa na mo no nwene nkwa achi sa kan ni de hia watimi awoba na obi na ehwe oba na waye proud atena ba bi sa edi 8 years a what to chacha ba za akora ne 70 afei ni ma ba 70 na 8 years ni mu hwe no unim ne wo emu ahohye emu ka emu adidi emu school fees unim se de etie ndi waye ready sa ye die na owi abo asika na no nyemfana de ma no na ne ohunzu waye ngwase adwuma waye ngwase adwuma na ntimfo anu kwa fa map so obi hwe ba edi na di 8 years no ba so waye media wo ye vim so wo se wundi wo je de akọ akobaza na anu oba no kra sa ade ne bedi mochi mpempi efisi ya doji obi efisi ya bu obi kwase aye ekọ ebetena ye so china no ubo za fede wo se nko obi ba be ye wuye na se nipa kro nso be ye upirafo because wo pira obi kọ ndi wo so nso upira ndi ebesere se abrante no wo ye kani de hye ndi wonya na ade se wo kani na mfa ni de ebimre na brabo ye metena ma ye se da bia nipa pese oli osisi sirimni da bia mpapa pese o petani abu na wan printi o de o so wo patapa won ti asemase o print ya ne nkoti asemase ma mumia nye ye wo se da bia ye ni ate ye de ehia saa nkofo bi atete se bebu on kwase a o mu so ye moja ba ko no a mfifire fie bi firi o ma de etwa ye ya etwa o mu so ye o mu ya o mu hwe no o mu nya na nya fefefe no ba na busunya so mfo mo na nzivo se ko ba no so mo ne papa no wo nkra na ni ye omo se chiro mo ba ni timi nka bebi nchenza na mo we otu ye tan esi den oba ba ko ne mema mienu na wo ye esi den ne basa eye den na wubu ba ko kwase a na ne ba ko te anana wo play game ne ko fa sa ha oyi ba omo se chiro ba ni nka bebi nche no na yesa we ni so ya de ebedi nanim ontimi na oje because mema mienu do nwa ka nyina wo sunsum na se ko ba so de kwase ebu obu ba ko a ontwe ma uti anye na nya nipa bo ni ko be sori anante wo ho amana ko fa ntansa be ya nkom afi ababa fefefe to buru mu bonze yale bi abeso so na fon awo fon nko hwe achi ne ese akora na baako papafo no baako na anya ne de we so de ye kan we no na wo si ni krom je si a we ye kwase ebu kase panyini bia no wo ni krom wo de be chew obi kura anya ne hwe obeje ne be sepe ade apetehia asoso ade ni 5 cedi wo mo de be ha brabo ndo mo hwe no mo mfa nane agro sere ye keka no no mo nsi nkonwa yie e ma boto ye mu mmere baako na afi oba no so ntiminya na so ndie no mo ne branto aso nyeza yawo e kan bibia ase ye kan di agro ndakoro no ye nti asema wose yete omonye careful kwa yawo okay asem kase pa na asem ne mpani sem no anu odene mema mienu asem kase papa what of 21st kene ke siatica expert bibiduru no de sayade na sa siatica yade na omanfo dodo no na atenka wo mo ana wo gudem na wo yare siatica no nyina da bibiduru ye de aka wo mo amom ho ato wo mo yade bia ye fa ko da 21st kene wate laboratory scan ni fidi ahodo pi massage no so ye adwuma enya asem kweto akumase ehwa overseas adabraka ha wode Sompa TV Sompa FM no ene wa abrusa krum oboase enkra behu wom na wo sunwa ne nkranza tachiman 21st kene se brei no tu yade no ase emfa emma 0540311311 0540311311 word of Abraham Mompaye no paye nimpaye wate human of faith was the Lord is our victorious banner wo say he anopa no numbiada TikTok no so see bompa ye ni na 15th February kosi 21st February no orofo empaye nko awo na pombremu 21st February no orofo culture center behe empire bokese pa ni nyina ne se wona wonya yafuru enwo ba no brei ohini adazo nyankopon ene women of faith obema aba ni bi na dia toyem se de be ya ensa ye de tetin so nyina no enumwanfo so ensu ebetumi ejai women of faith was the Lord is our victorious banner no VG studios men kan cho se aponto nya badi to no orofo na wotwe de ni ayi no nyina da obema kai dum na ode ato photo ana video wo wona wotwa Ghanaian films ni nyina da no VG studios clear video no de bema na omanfo so ani atumi age hom orofo mala mabasio first Kokro Street ne so pe eho ena no VG studios so 0574715778
0574 715 778 no Vigi Studios Rofo Bray na eko ebuku to ho enyoma be konkan nenso no odiamam Apostle Dr. Amegashi wo frewo na Apostle Dr. Amegashi se menkan cho se ya di bibre biada obetu ama na so watu atumi ato ama me ne wan say yade ne nipa benya na yade kro yade Apostle Dr. Amegashi na so ye bia wo kan biada enuro tatahwe bibiduro eno di tu yade ase na kumasi old man kure ho na be hu Apostle Dr. Amegashi yenkoi na yenkutro yade ase orofo yade bei na de ko Apostle wotumi entu ase dem ema wo mana moto kan ho said ye be ya oyade no ase betumi atu deku asem kase e wo Ghana memha wo asem papa message bi obi dia breme asefem papa o se santefo ebu yenwan bi esrimfo kwase ana na oba santini woni na ko wawie o sa aja makruma santini message ye be ba kase be kenkan ya emwa krakrakra omna samwa ya me ncha tiefo ne ahwefo mo hwe asem ne kwen kanto sebe ne kwen ba ko pe me maka se me maame no na no obi yade ana tenant yade ameka jo se maame yade ana tenant yade yemfa asante ne yemfa sebe obi ye sirim yemfa ne kwen nya adwuma o ko be so maame ncha Mr. Mo one ne wife wo UK me nwa mo baby a obi amechia na me ncha Cynthia ene amodro omonso wo US ofrema bibia obi a checha mo pa me ma me amasa wanso wo UK kataji asem na da wona ye kan wasem ya kan bia kan na nipa bi tiwiase edin senfo mo mutumi ye omo de nti basa na kan nya hwe da bi o mo ja asem na ye kan mo ja asem ya hwese sebe oni akola watete akola ya wa akola na ne ho nika na papa sebe bu okwa ne mu oden oni nim kon fa so a ohwe ne ba because on de no ne mind ne kire ne se bibia meto ne na nyantrimu se enye ne ba nti ono de wo de ahwekan ne trimu kan na ehwe ne ba na yawo ade ko chen ne kufiri kwa mu bia basa akora ne me ba na oba no so agye atum sampa we ne ba na yenua be men me ka case no pa hwe etu ka sinsemu edi awu no ma bebre ho a yenua mu bi ya odwene ho a wonti ase se koba ne sa ene nkrofo bi hwe nkrofo bi ma wo mo ankora ne ye omo de omo ye omo tiko se yi no mo se bo mu wuri dwam twimako awo choba edidi ena nkrofo bi hwe omo mama wo mo ya kwa ofa so be fa akora ne kwa so a onfa ne nko ne kwa so a wadai yaw de sa de bia anyira entwa asema anyire pa entwa obi bufu a ana obi ni bibi unu wo so a first ne ayire ne jasu ukohia obi a ote ewiase ase a wose munya no na wonsu efiri ni mu a no ayi okay ente so obayale enti abrante ase ba bi on be friend bi obeba ne kwa so a yaw na ko firi ko mu be basa akora ne me ba me ma wi akora according to source wa ye ne yete no akora ne kwa ye de be sa be ma no santini be ma no wenu gina ho ne omu ye nu gina ne sa akora ne ko yi ni papa oba ko yi isremuni no because akora ne nim de ne papa no ayama no na ya akora wo nchen all of a sudden na oba be kasa nya oba na be ma bi so basa mba na mu bu ni kwasa sasa yo ekoya because oba be ka ne boko some de akra ni se akomo fa ne ma no o kwa bi so ya ne ye mediation no yo ene ye se onko akwama kakra yo ne kwa so ne kwa afedi ye mfra branti o se akoda nkra so ya me amfa ne ma e wo mu so bi be ka sa de a wo hwe na asem aba ho no wadwen be ye o sen an onu su sika kodim itu o kan word bi wo wo se so wo peso edin na brankran sa maba we o se akoda no mfa ne nko akoda won ko ba bia because one day no want so do bi ebinu abe ya ma me ka sa asem we wa wo be prade se wo de wo na abo ho ka wo oh yes wa de no sabe wo na wo se wo ba no men ya ne mai tuyi
ya obi mma mekasa ne ba nam de abufu akasa ai bibuafu ene sa akra nyam batifa ne ko dabi eye do yama ye pe masem no obi abase sabe ana be oba ne se nya oba no waka ne tra nam de abufu fa ne ko dabi me nya sa abrante no wayade me fa ne ma sa wo so oba be ye de ese ana e kire se ampa akra ne oba kwaku abrante na small kan se baby a ombe feri bia waye yede obeba that's all ye ko wie ye ko wie bibia na sakra ne oba muja asem ne yeka enu anse misika ewo mu no ya asem wo masam fam sika mame kwaku na fa oba ko abrante se se ekọ se nye ne ba no no a manso wo ne ba no no so a manso that's it o se waye ready hwe nipa nyewu wo behwe no na ni ayefta mane wo Fox FM abawa bi amasa ni kun adwane agya no wa wontafo ni kun adwane agya no me ye sika amanfo mo de mattress ba amanfo mo de sika ba atase ko Fox FM sa lady ni kwa na ye mfie edi ni wo no ene sa no ma ono kwa ni nya no ma bebrebe pa ade chi ya pa ni kun no woni ni kun na ba na akra na ba ko bo no ko ho yesi ba ma na wo hefa Sana otachira wa. Otachira wa ti nipa bi ni nipa bi ye plan. Masa nipa nyimi sao. Obi hu no obi meka. Dabi. Wa sha akura ni ti wa be fa na ene ba sese ne de won wonte reze akura no enya ne ba no. Wonte bibia o. Wonte bibia akura no wa de na ko to school mu say o ma akura good education. O da so re no. Nemo kakra meka chen ne say sene ne beka sa sika bia wo ba akra no ho ka bia no won twonto enka dada no oh ya hwe o mo person mo issue strategy bi no mo deje akra no na ye sim baba menka se mi chow se obu koto kwase ase ka na se ebe no nyankopon wo hwe oto because wo kunturu mu doggy style pa na do sa to koto mu wo otini bom nyankopon be wo be ka wo bi kwa no akoto plamle e wo bonu did ye pese you maybe ye set example nche ni pebi abrante no ya no din dia okobra ni bitia samre bi wo hudwam yaw oba banyin san abosome nkon na wo behwe mu ntasutie medi wei meyese na ba man aye ni nyina wie awo atopampes yese na obi abase me ba all of a sudden ni atam na man anaze wo be fa akra no na ye twema mentwe se me de ba se ma ba me home enti saa na kumasefo ni bitie me ho kumase obenya obi so amana ta na chi oba no ata na chema ba ma wo ho akoye so home ya me ka se me hwa Ghana ha se wudi bem na wo kasa bebrebe a eche no nipa bi kura ho koye nipa bi wonyi ba sam na da wonde ye hwa ne ntakre sa ade nipa wo kasa hu ndi ode ni abibifo ya mpesa ade no etuwe benye nipa bi support no ba no benye nipa bi amana support se bla so mesidi o ye nye ekọ afa so be fa akora no ho na ka chewo na o de o wie akoda na o ma edi uso agro me ntwe sa da ne kwa so a akora ne ba etuwe oba no so nya ne ba be che die nje nya ne ba ene de nyamya da ma yenko South Africa bi yenko Germany bi ye bi wo ha emmom se wokona se obi atwa asase e wokwa ho a edan papa na obetwa se okwancha de efe eti se sabe wano ba ne watima ba be kase akra ne ye oba wo ba ma watima ba kase akra ne ye oba ene wo kasa no ne ma botom so edu because pete masase na wokwa anokwase eti yemfa de won set example se wo e bi ato no kuku abefa so oba betem akra na ko unwia no Jawadi wo wia no sakra no school ni wakwa kofa no ene wo wia because wan kan kire maame no ite kodum pempesuo bi a wabema abusua no akoma etu ntende koso fia en panic asese waye bi nemom obi anim se omra samu abani ana akoda ne nkwanta se afede se akwa nyame ba na makotra nkran na mayedin dabi it is strategy no obefa akwa na say obefa akwa so ogudi akwama no wonte so do bobi hu abe okay it yawe ye akoda no be ma won kipu na de
bɛrima ne kofiri kwan mu na wɔyɛ ne ti kɔsɛ yi no wakɔ ne bɛrima no na ɔno nenam hɔ no wodi wano sɛɛ bɛɛ bɛka sɛ akora ne yɛ ɔba na wote hɔ woka sɛ akora hɛ yize anadwo so lɛ yize yaw anadwo da hɔ no sɛ ɔbaa hiti a ɔbaa hiti paa na hu sɛ yɛ senkra ni ɔsɛ ɔbaa na wɔn mu nyina wada na mma bɛfa me ba wo ɔbaa no ne wei na akɔɛ ka na sɛ ɛyɛ wei ba na bu bɛ so mbu ni kwasi a wɔfa akora na ɔmfa no ɔne akora ne ntena hɔ duo so ebe ma no mra ni mu wo so mfa akora ne ntete time no so na kuta osika yenko ye ko ameka bi amaboni fa sika ne ba na gya akora ne ko tie orofo aponto ne abadin tuo no nyina da ba bi anipa bode mu ye di nkomo ye ka asem anibra bam ye klobie na ye nom bia ye de edi nkomo no bia ye de ka asem ye klobie sanse bia bi o wa no tibe yo ya na so klobie de ntesa orofo se eda umini moton na akwa gum na ye na dwuma na klobie no no ma otimi tibidi enya asem keto akora abbo we de ma klobie Ghana fo nsa amagya tum eno no unifie du nwhwemfo asem koso ba pemfo asem koso bia enoa ene klobo the nation sank say kwan obefa aso fa akoda no nka wonfa mbra kwan so omuna samwa so say ne kwazo a sanse asisie nye anu anu no enti wonfa akoda no ko asamanyere ntwa enti mumra nkran mumra meyi mano na mumeyi mo oso akora no mfa ne ntete mebo asesa no aka oho nko ba bia ne mumra yaw mumra na ebeyi wano meyi wano o se die because memma bi wo sa adwen ne se wonyina obeba onyina he meba no onyina obeba moja kasa mama nkasa mtwe ne moja bi nkasa o moja bi nkasa nto mumra yaw o mumra tantantanta oba na bi kafo mra okay asewe enaka ho a ye de ato ya apono so mprennan na update ya ewom se abrante no a wonyima baba wano menka no sa na antenatal care ye ko maternity ye yi akoda no nyina da ni hwem nyina no siremni abrante no ene ye sa adwuma no enna wahwe akoda no koduru fie nwotwe obi ayiniti se ono so ne ba no baba wano so ta santini na chi asem kase pa worofo abrante no waya ade ana onya ade enu ti no ye ko akoyanim update bi bebia no ye de bebre mo ye mfa nkame mo asem kase o asem wi yadodo ho acha papa obi be kasa bia ya boye trim na so ya asem pa adabi o mo ba betra studio haro na ho na ba se ani bira bam short wa bam enu ti no obi anka na komanto ne yam abrante ne se opa o na wo di achenye brankran na fasika fudu bra ye koye diene no se diene no ekoma be ma ba akono a manso ho ankwa ma be ma ba akono a manso ho se wa one ho betwe manso 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 0345404528 0345404528 hello baby afrefre udin wina mikaze wi ase ubi se me ma toni mikaze Asem Mpe Nipa kwajo yanko yanim ya brani so a omo me fia enya ka kwa hu na tudo mu enya no na do kwa yewu papa ope se unenzi no so wonte o si na mo edin papa babu bisi ma bi no ko akwara ho so mo say ya ne dey donye dey o say enchem when enchem bi die no woni so wodi ala no tin ko die ni bada bon ko da fan ba ye be yine fi inform ye lie okay hello alaikum salam ye fa mo ma tiri wachi akube ka tafi tabata yake yetio nana the pacho Asem what is tabalete in this is it the first time this case happened it happened between Ashanti it happened between nurses it happened between every tribe when it say I can not come and tabalete what my talk about other part of Asem na ba o se die ne say ye the same oba na oba competition e ka abono na ka create competition jamao e du ka na ka oba afanya oba no akandi ba media the baba tiache akandi ba media it's always the new better akandi bless your father akandi ba media it's always the akandi ba media ko how do you get what akandi ba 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 ta kan odia why you want the ba kan odia ko ko se mo wa mo akafo so mo ko it's
don't think. One of the fuck Yako. It happens between every time. It's not like Nipa. Oh, I thought I was talking about the advance you and possible. Sometimes you could not get here. Yes, come on. Who is telling you for Quebec? What do you have? In the house. I can't come on media. If you continue to see for over, maybe you can know Odia. If you go about as much time for any of you. No one will let you. We have to find a problem. And one know. Okay. Papa, we said it was Yaw Rogum, no, the Bufu Nekasa Manshada and Terrio. Hello. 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 Majo so kadache manesuna mebrena ye bia ne sai se na ka me bia homa ne chepa ko za se mu no ano de. Hello, good evening. Majo so yeni komo. Hello. Hello. Baby afrefre udin. Oh. Hello. Hello. Yeah. We did you. Okay. You know coming in no. Only but now darling. We don't think on Papa Anumra. When we go here, you know, you don't have no. They are fine. You can you cannot be other. Okay. Hello. Papacho. Na Obano. What now? I sense when I didn't say when I am man to win an enemy. Also, more year no. Not sure you on any more. What can remember you little booms and adding? Obano dear was say from day one one Kumasi ni Abranti no Santini no nanyem. Aye. Okay. To one nanyem no ne akoda ne hwem nyina so no sremni no na ahwe no akosi ni fie enwotwe so. Very good. Na who nim so no we nanyem. I dey try to come nipa fro no or any man again.